Ɔsɔfo Ogyaba, mistake kɛsɛ wayɛ paa sɛ ɔbaa yɛ agudeɛ, ɔbaa yɛ nhyira. Sɛdeɛ tie bia wan wɔamu ne yere. The word bi sɛ adɛn sɛ menyɛ ntaaboɔ. And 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 make sense. Yɛma mo nyinaa atena ase mmakɔ abade mo ba kasa fidie yi so. Madaroma, yɛ botaeɛ titiriw sɛ deɛ mo nyinaa mo nim no yɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛwɔ yɛ Ghana mmarima ntitiriw Asante mmarima no mu a yɛpɛ sɛ ɛpagya na ɛkɔ soro na nkyirimma a wɔn nim amammerɛ yi nti yɛtoto no aseɛ no yɛbɛhu sɛdeɛ nneɛma si teɛ. Beredi na mo somfo abusuapanyin yɛda so a yɛwɔ yi na afahyɛ kuro fie afahyɛ yi ara ho na yɛgu so a yɛteteete ho yi ara. Sɛ wohwɛ me nsa benkum so a, manya me wura fɛfɛɛfɛ bi a ɔte me nkyɛn a yɛne no bedi nkɔmmɔ. Nokwasɛm ni, me koraa no, opieeɛ no, na minhu no yie. Nti obi na ɛka sɛ, ah, ɛyɛ Nana. Mesɛm sɛ, ei, ɛneɛ Nana ɛworɔ dɔ so egu hɔ nom. Ɛnɛ deɛ Nana deɛ waba sɛ, ɛsɛ prophet, pastor bi a, kyerɛ sɛ wɔrekɔ Kwasiada asɔɔdan mu na wakɔ akɔ pirikyi. Nti meekɔ na ma ɔno ara kyerɛ nipa a ɔyɛ. Na wɔhu sɛ, ei, saa, ɔn sɛ meka wonya hu nipa korɔ. Nti wo deɛ yɛnkɔ. Ne yɛnkɔ ma n'akwaaba. Me wura, mema w'akwaaba bɛ nyansapɔ so. Megye wo so apiafo. Sɛ wo ho yɛ deɛ. Onyankopɔn adom, the great Onyame kɛse adom. Awia ne sum ne hyɛn ne mframa daworo mu nti akɔkora me ho yɛ paa. Akɔkora se ne ho yɛ na akɔkora bɛni. Mepa kyɛw hwan ni? Ah, me din a ewia so obiara de me yɛ Nana Show Boy. Ɛna sɛ ɔkɔmfo show boy. Sɛ ɔkɔmfo show boy wo ni. Yeah, ɛna esi ɛ mesa yɛ asɔre kan ho nti ɛfrɛ Odifo Palato. Ah. Yeah, masa ate asɔre. Abusua kɔmfo show boy. Ɔse ɔsa yɛ asɔre ka ho. Yeah. Na nkɔmɔ a me ne ne bedie no all of a sudden yɛm sɛ bɛsesa. Ama yɛawura mu ne adi nkɔmmɔ. Ne wo deɛ yɛnkɔ. Wo se kɔmfo show boy ne wo. Wo saa yɛ asɔre. Ti yɛ sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Odefo Palato. Asɔre ne deɛ ne biara kɔmfo asɔre anaa asɔre bɛyɛ? Yɛ asɔre ankasa. Owe! A asɔre a wode Bible ɛna ɛyɛ anaa? Ɛɛ mekuta Bible yɛ nkyerɛkyerɛ kyerɛ nipa how a yɛbɛfa so a bɛtumi ahu Nyankopɔn na ahenni mu kwan akɔ. Abosonsom anaa asumansɛm no, ɛnyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ. Kane ne yɛnim sɛ obi kura ɛkɔmfɔ ɔtumi ka ɔde na ɔgye sɛ ne yɛnim sɛ ɔka ɛka yɛ kɔ ɔtu ahwe but ɛnte saa. Onya ɔsom a Nyankopɔn ani wɔ ho kɛse yɛ abosonsom because kuro no yɛdi ne ni. Nti amammerɛ ne amanneɛ ɛkwan so ɛna yɛyɛ som no yɛde fa so. Ah, wonnye nni sɛ woredaadaa nkurɔfoɔ ɛsiane sɛ twerɛ ne se wobɛyɛ nwunu a yɛ nwunu, wobɛyɛ hye nso a yɛ hye. Yɛnim sɛ wo deɛ wobɔ sedeɛ mu gu dɔsɔ gu nsa ne adeɛ. Nti asɔre a wode abɛka ho yi, ɛfiri hene? Ɛfiri Onyankopɔn. Atumi ahonhom ne yɛgu nsa frɛ wɔn no nyinaa no, wɔn nyinaa yɛ abɔfoɔ. Wɔyɛ adwuma ma Onyankopɔn. Na mpo sɛ ka bɔne a, bɔne ho adea. Bɔne yɛ ho adea. Bɔne. Ɛn. Bɔne sɛ bɔnsam deɛ anaa? Na ɛna ka Nyankopɔn ayɛ dɛ na obi di bɔne ɔkɔtwe wɔn manso. Sɛ n'ani nye bɔne ho. Adeɛ adeɛ a ɛyɛ wo deɛ na wowɔ ho tumi sɛ ɔtwe wɔn manso. Ɛna n'ani nye bɔne ho. Ɛbɛtɔ bɔ adeɛ na me ɔsɛ bɔne nye Nyankopɔn deɛ. Nti deɛ nti na obiara ne bɔne a Nyankopɔn na tumi de kɔto wɔn nsam gyem. Efisɛ n'ani nye ho nti ɔmpɛ sɛ ne ba bɛyɛ bɔne. Ne ba ne ba ne hwan? Ne ba ne me me nu mmienu. Ne ba ne me nu mmienu. Nyankopɔn ba ne yɛn. Kyia me. The great Nyame kɛse nyɛ ɔkɛse. Ɛyɛ me dɛ sɛ ɔpurufu sɛ Nyankopɔn ne ba ne me no mmienu. Na bonsam no nso yɛ hwan ba? Bonsam yɛ Nyankopɔn n'aba. Na hwan koraa ne bonsam? Ɔyɛ asoɔden tia no. Hwan na ka kyerɛ wo? Wodi Bible no nsɛm a wɔn akyi a na akɔpagya Bible kɔ yɛ the name of Jesus a ɔbɛnfo na ni abere bɛgye aboɔ kum o. Tumi bia ni Bible mu. Ah. There is no power in the Bible. Sɛ tumi wɔ mu sɛ Tie! Wokita nkodiri Bible. Ɛbɛma obi yɛ bɛyifa ne bɛyɛ bɛkɔ na Bible nsa yadeɛ. Eti paa kura Bible ntumi nyɛ ho adwuma. Ɔsɔ nam n'anum nsɛm so na ɔde twerɛe. N'anum asɛm bi ne deɛ bi ne deɛ wɔkasa yi. Deɛ ɔtwerɛ Bible kura ti deɛ no ɔnom tramɔ. Ne pɛn so na ɛyɛ tramɔ. Ah, ɛyɛ blasphemy. Ah no, because sɛ Bible no wokɔ mu a, agyimisɛm a wɔ mu dɔɔso kyɛn nyansasɛm wɔ mu. I believe the Bible. Me sɔfo bia kɔ no kuma sɛ Bible kyɛn me. Sɔfo bia oh ɔ Bible kyɛn me. Me me invite mo me fie. Ma be ha bia me ma sɔle. Eh ma me phone just a minute. Seconds. Okay. Sɔfo bia no kuma se a na sɛ Ghana ɔ Bible kyɛn me. Because me me gye Bible de yɛ adwuma ma obi. Deɛ meka na sɛ ɛyɛ me ya sɛ mehu how a oh meba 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 just a minute. Abusua akɔmfo so bɔ ani egu so na ɛkɔmɔ yɛn ne ne bɛbɔ afei deɛ saa wɔ saa yɛ asɔde ka ho. Meyɛ sɔfo. Ɛna yɛ pɛ sɛ ewura wɔ media so a meyɛ asɔre wɔ so nyinaa. Sɛ kɔmfo ogu dɔ so gu nsa ɛbɔ sire mu ne adeɛ deɛ ɔsan de asɔre aka ho. Ebi nie. Na maame fa nkyɛn me camera no na yɛn hwɛ. Ebi nie. Eti na sɔ dɛm no. Masɔ dɛm no. Neɛ ɛkɔ so ebi. Ɛna mu hu no ɛwɔ hɔ yɛ preachi praise the lord hallelujah eh yes yɛ preachi yɛ biribi aba yɛ gu nsa asɔ dɛm wɔ ɛsuma egu asɔ ɛ ɛsuma na egu asɔ dɛm wɔ no ɛnyɛ ade bɔ ne nyankopɔn ɛnyɛ ne kyima deɛ. Kase wei deɛ ɛnyɛ asɔre wei yɛ form of ɛyɛ abosomsom yɛ ana. Ɛmo ɛwɔ adwene ɛsum bi a nipa sum bi ayɛ abosomsom nkuduru yɛ ka deɛ ɛbosom pɔkɔade yɛ ɛbosom. Enti Bible sɛ abosonsom yɛ nkwaseasɛm. Ɔsɛ mi enye nyame foforɔ bi anka no. Ɛno nti saa. Ana sɛ yɛ onyame foforɔ bi koraa saa wɔ hɔ bi. Oh yeah. Dabi, Nyankopɔn yɛ baako pɛ. Ɔno na ɛbɔɔ soro bɔ asase, deɛ awia ne sum ne hyɛn ne mframa ne nsuo ne nipa biribi ehu biara no. Apart from no, nyɛ ne nyame bi wɔ hɔ bi. Ba yɛwɔ angels, abɔfoɔ mu na ɛwɔ hɔ. Obi ntumi nyɛ nyame foforɔ. Nkude Nyankopɔn no nko ara. Wɔ wɔ nipa bi ne tumi Nkodiri Nyankopɔn no ebiem. Apart from Nyankopɔn no nko ara. Wɔn nyinaa yɛ angel, wɔn yɛ abɔfoɔ. Ɛsom biara ne wiase a yɛka sɛ som deɛ Pentecost nti asɔre ɛsom ebetumi de wakɔ heaven ɛsom yɛ ne wɔ. Akɔm no na ɛkɔ fam na ɛkɔ ntina. Tie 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 Methodist ntumi fa nkɔ heaven. Roman ntumi, Church of Christ, CAC, another church church Pentecost no mu nyinaa Baptist obiara ntumi fa nkɔ heaven. Sɛ heaven bi wɔ baabi a ɛsɛ sɛ wɔ nipa ma hwehwɛ akyerɛ kwan na sɛ hɔ bɛboa nipa nipa bɛtumi akɔ a ɛna na tie ne yie heaven na ankasa wo ankasa wo na abɛgyɛgye wo ho wo na ade wo ho kɔ heaven ho nyɛ obi na de wo bɛkɔ o yɛbaa ha yi so wobɛwia adeɛ wɔ ha sei ne yɛhu na wodwane a eh ɛdi mfeɛ du koraa ne yɛde wo ba ha a wodua ne wo sɛ ha na aba wo ankasa wo ma because woda so kae sɛ wode bɔne wɔ ha a yɛpɛ wɔ ayɛ dɛn akyɛ wo Woyɛ papa wɔ hɔ nso mfie du woyɛ dɛn? Wokae. Yɛmfa no nto hɔ. Sɛ heavy bi wɔ hɔ a adansedie bi wɔ ho a, ɛyɛ nipa a wɔdi nokorɛ, nokorɛ ka. Ɛnyɛ som no abɛkɔ o. Ɛnyɛ abosomsom no. Ɛnyɛ mata, ɛnyɛ, ɛnyɛ siesi daabi. Ɔkɔ asɔre but ne tebea ne mu ɛnyɛ asɔre su. Na wo tebea no mu yɛ asɔre su. Yes, of course. Wosom bosom saa de Bible aka ho. Tie me. Adeɛ bi a ɛwɔ wiase biara yɛde Nyame ahyira so ama wɔ nipa sɛ wɔ nipa tumi ewi su. Adwene bɛn na abɛfa so abɛwi su adeɛ no? Ɛno na gyina ne bɔne so. Deɛ meka sɛ ɔtoma se, okay fine meyɛ abosomsom ni. Fa nso afa me saa. Yɛka bosom a the word for bosom koraa mo nte aseɛ. Ɛna mehyira bɛkyerɛ w aseɛ. Ba mepɛ sɛ mefiri hɔ. Ɛhu sɛ sɛ ɛka ɛkɔm a dɔbɛ ɛsu bɔ koraa ɛbɔne. Obi bɔ ɔso ɔbɔ odua. Ɛyɛ kɛs ɛnome. Ɛna meka sɛ mehia mo fie. Na mahyɛ da de wakɔ wɔn abɔ abɔ wae. Bible nkwasi asɛm wɔn dɔso kyɛn nyansasɛm. Because. Asɛm ne bi ne deɛ yɛn. Okay wine. Yɛn kɔnfɛm. Bible bɛka asɛm bi kyerɛ yɛn. Ɛsɛ ɔpanyin bi ɔdae, ɔnom nsa boroe, ɛna ɔdaeɛ. Ne nna mu na ɔbɔɔ ne ho adagya, ɛna ne ba baako kɔ pie so, ne wabɔ adagya. Ɛna ɔka sɛ, ee, ɔkɔfrɛ nwa sɛ, moma yɛ dade adada sɛ wanom nsa ayɛ. Panyin sɔre a wɔse buei, wakɛse ne ma ne nyinaa. Mo, Bible sɛ moma mmɔfra mo kwan mo mmra me kyɛ, emu sɛ no ɔsoro ahenni yɛ ɔmo dea. Bible no ma yɛhu sɛ mmɔfra na Bible no aka ɔsa akamfo wɔn no. Wɔ nipa bi akura no ɔyɛ kokorati pa ma wɔn kɔhuru no. Wɔn huru no kɛkɛ no, wɔtumi kɔmande sisire kwabrafo. Ewura nkurama na bɛyɛ sɛ something ɔbɛwi wɔn nyinaa. Wɔn ani yɛ nipa yɛ asɛm yɛ sɛ sɛ kɛ kɔmande bi na kɔmande yɛ na wɔyɛ bonsam nipa na Onyankopɔn nipa. Ɛnna Bible mu Nyankopɔn no wɔnim nyansa wɔgye mi. Ɛna wakora akora wɔakasa ɛma no kɔmra nti wɔn nim wɔn nim hwee. Na de sɛm akora ne kɔ huru obi kɛkɛ ehuro kɛkɛ wɔamɔ korɔ no wɔanie wɔanyɛ hwee ehuro kɛkɛ. Wotumi tena ne yɛ bɔ wudi kɔma ne si no sisi nso firi nwura mu baayɛ abɛkye wɔn nyinaa wee. Abrabonsam dem baabi a no ehu sɛ ɛtwerɛ sɛ wɔn bɛkye weeɛ no. Sɛ Bible tu yɛ fo. Enti wɔn a sisire bɛkye wɔn weɛ no, ɔkɔgyaa wɔn nsam gyem. Ɛnkyɛ yi fa na ebi wɔ hɔ. Enti wei ne nkwaseasɛm no bi a wɔahu no wɔ Bible mu no. Ɛno nti na asɔfoɔ no bi ahu sɛ Bible no biribiara nnim nti adane adwamammɔ na wɔbɔ no. Biribi wɔ mu. Wohu sɛ biribi wɔ Bible mu? Ao! Ɛnti na meka sɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo mu. Biribi wɔ Bible mu. Me mefa Bible kan, mewɔ baabi a mesua nyansasɛm firi mu. Yɛwɔ nsɛm bi wɔ a mekyerɛ sɛ na mekeka yi a, me memfa. Yɛkɔ ba ma me werɛ fie wɔ obi a wɔdii ne ba dii ne yere dii ne nua mo ne ayi mu nyinaa nkɔ hwee. Kɔnkɔnsafoɔ ne adaadaafoɔ baa aburo di ntorɔ yɛn ho bonsam gye wɔn kɔ dɛm. Sɛdeɛ ɛne wo ne ogya ba yɛ adwene sɛ wɔdi nkurɔfoɔ mma a wɔsɛ Tie me, wɔfa tie me, Bible no korɛ bi tie me. Me, mɛtumi awale tɛn, menkyi, menkɔ obi yere ho. Mekɔ bi suma ne bɛku me. Me ne wura sɛ mekɔ obi yere ho. Ba mɛtumi afɔ bɛbɛ bi, mekɔ obi yere ho. Mɛtumi twe mpena, menyɛ bɔne. Deɛ meka sɛ ɔte aseɛ, menyɛ bɔne. Tu, meyi nyinsɛn gu. Etu, woyi nyinsɛn gu pɛ, wafom, wasa ne kɔ, meyɛ yi me gu yakoma mɛdɛ metie. Eti menyɛ. Mehwɛ sɛ mentwa ntorɔ mfa nto me nua bi so ma ne ho nkyere no. Abena de bɛtɔ me so a, ɛnyɛ me dɛ. Ɛyɛ bɔne. Ne me som no kyiri saa noma nom asɛm. Yɛmfa saa noma kɔnkɔn kɔnkɔn. Me som no kyiri. Deɛ meka God ase, yes. Eti, deɛ nti a meme gyina no mɛkeka ka sɛ, ɛnyɛ asom bi na ɛbɛtumi de onipa kɔ heaven ne sɛ, mekɔ Matellis, but ne tirim ɔdene. Ɔdi manfoɔ yere, ɔbɔ awia, ɔwia no ɔdi ntorɔ kyerɛ obi, ɔdi osum ase tie manfoɔ. Enti nyɛ asom na ɛbɛtumi but wo mu gyidie ne nokorɛ ka a wobɛka no, ɛno na ɛbɛtumi de wadu sɛ heaven bɔ hɔ ɛbɛtumi de wayɛ dɛn akɔ bi. Na manka sɛ bia meyɛ kramoni, ɛno nti sɛ mekoto me tiri bɔɔ no bɔne bi a mɛdi biara no memfa ho. Mpo nkoto Christianity no, ɔmo adeɛ bi sɛ twerɛsɛm aka ase akyerɛ mo sɛ Sɛ woyɛ bɔne na kɔ nkotodwe anim pa akyɛw a, Nyankopɔn de bɛkyɛ wo. Enti Christianity, wɔdi bɔne, wɔyɛ aware sɛ adeɛ a wɔreyɛ yi, ɛyɛ bɔne paa, but ne gyidie mu ne sɛ, wɔyɛ ne ne mpo wie, na ɔbɔ mpaeɛ a ɛbɛkɔ, enti wɔn mu nsuro bɔneyɛ. After confusion boy, yɛde ne bɛsi na sɛdeɛ waka no, yɛbɛsɛ da akɔ fie na nkɔmmɔ wei no, yɛbie mu yie. Makyerɛ wo, mɛkyerɛ wo, mentwa no, mɛkyerɛ wo ɛɛ, deɛ nti asubɔ ɛyɛ bɔne no. Mɛmmisa afa no awaneɛ nsɔre nkɔ. Enti wo ne ogya ba yɛ adwen? Ogya ba deɛ nie, mo wayɛ adeɛ. Mɛtwa ho video koraa. Sɔfo ogya ba. Mistake kɛsɛ wayɛ paa sɛ ɔbaa yɛ agudeɛ, ɔbaa yɛ nhyira. Sɛdeɛ tie bia wan wɔamu ne yere ɛne n'abusuafo. Sɛ ɔyere koraa na ɔte asɛm a, ɔyere wɔ abusua. The word bi sɛ adɛn sɛ menyɛ ntaaboɔ. And make sense. Ɛn ɛnsɛ sɛ ɔka saa. So ɔbaa no koraa na fɔɔ so na ne ne daeɛ a wo ne no ada. Na tie, awadeɛ baako mmienu mmiɛnsa bɔne biara nim. Solomon ɔwaree sɛn? Ba wohwɛ Bible mu deɛ nim Nyankopɔn bɔɔ n'aba so a na ɛyɛ Solomon. Wɔso ɔsan yɛ nyansani. Awadeɛ deɛ hia wonim. Ɛɛ mi yɛ ɔsɛ fie a hwɛ wonim. Ɛba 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 mpo. Wowo tu tere ne woantumi anhwɛ no a, ɛyɛ nome. Sɛ wontumi nhwɛ no a, ɛnwo. Deɛ wobɛtumi ahwɛ no no, ɛno na ɛsɛ ɔwɔ. Enti sɛ wowɔ ahoɔden a, wobɛtumi awo dodoɔ a bɛsɛ obi aba te mbɛfɛ meka sɛ nti ogya ba deɛ no. Wɔn na de biribi ahyɛ wɔn ho so ama ehum de si ama ehu aba wɔn so. Wɔde asɔre ahyehyɛ mmara ma wɔn ankasa nipadua sɛ sɛ ɔwale woyɛ Christianity ɛsɛ ɔwale wa ɛni wɔ woyɛ me ɛsɛ nipa nom nsa but nsa nyɛ bɔne wonom ma ne boro so a wo nipadua na sɛ nkwaduane kora di ma ne boro so a ɛfɛtew. Yɛmfa si a na ɛmfa pato ne fie fie ne ɛmfa mmra abusua yɛde nkɔmmɔ no ɛsi nanso yɛnwie ya sɛdeɛ kɔmfoɔ showboy aka no yɛbɛkɔ fie ankasa yɛpɛ sɛ yɛkɔ mu n'asɔɔdan no mu sɛdeɛ ɔsi yɛ asɔre no ɛfa no Yɛde yɛn ani ko kyerɛ sɛ mmienu nsa ntam ne nsɛm bi wɔ hɔnom a yɛwura mu yie na yɛdɔ mu sukɔ na yɛbisa no yie paa. Enti yɛmfa part one no nso a, Nyame yɛ adom a, part two no yɛde bɛba. Me din ne Abusua Panyin Owusu Aduomie, ma mo nyinaa mmo ne hwɛ a wɔgye ahenewa. Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adeɛ. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe, ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame.